pacho me ma munyina aha me ma me nom me brothers me nua me ma me wofa no ma isha we ne me mma a mo me chi nyina me gidi so bia ehoye me dia ene Juliet Kwakye Singathon attempta recent Singathon attempta na me say me wi adwumadi no enema bebre wo ho ayedi egu akwan mu say yenso no wona wo wa adwen mu ya we enya nka ane enwisia a sebi omo nso no ye maame no say ye maame ogina ha ne ye brothers afa to won so say omo dia so de do omo so omo wi asmane say omo so be form no matete omo no mahwe omo adwuma say na ya na enye ba akofo adwuma na me nim no kre me say mete odan ha ya ba na me nhye da mponte say nyanka fie bi kra ewo ahase kro ni kra osnase na me nhye da enim enenti no me nya nenti na na me say da bi ene na me ni me team ye ne wa he ewo say ye pedako na ye no aduane na ye ne ye nua no ma na say ye mei ye ne omo ebeto nsa edidi na omo nso ye de sewe ehye won funu mu na nam say enene da edi kan ayaba ha na ye nim na afi ne ye nya nenti ye ne ya benti no ye di aduane ene nokonoko die ebekan ya no wia na afi ne wo bia nso no mama ya so ate na brepemu no ya san boaboa ye ho asiesie ye ho yi na ya san aba enti se mi gina ha na ye Juliet Kwakye Singathon ene ni team ena ya ba say ye ne ye mbei ye mofra fefefe eba na ya bedidi na ye ni achi nso aka ho medam ase acho ye brame ma grace Osenase Orphanage na me kase pamcho ye nuano a ma ba besra ye mamu akwa esa edamase se mo aba no ma besra ye ni aso ni a maya maye ye ni sofi edamase ye mama kwa papa edamase se mutie na asem waye ade sister on se wo se wo ye den wo se wo bu ade waye ade madam nse wo so bia ye sitie e mama ene ye brothers ye papa no ye ofa no me wa ha nyina wo se ye sitie mo mu nyina se de be ya da che betimi abeye mpani pa na me project ameka ase me ye no mental health nso e ka ho adwen mu yarewa ene emu hawo
ne nyinaa ɛka dwumadi a yɛredi ne ho na maba ha yi die na wɔ sɛ mefa saa akonnwa no so na me ne mo kasa ɛfa mental health adwemmuteɛ ɛho ɛne nneɛma a ɛkɔfa adwene mu haw ɛde ba enti yɛkasa no me sɛ deɛ bɛn na mobɛyɛ a mama akoma bɛtɔ ne yam yɛbra sɛ wɔ sɛ yɛtie mama asɛm yɛ sister sɛ wɔ sɛ yɛbu adeɛ adebuo ne asotie ne nyinaa anaasɛ wobɛtie mama asɛm no sɛ wotie mama asɛm yie na sɛ wobu adeɛ a nneɛma bi a nka wobɛkɔ akɔyɛ ɛbɛkɔ akɔfa adwene mu yareɛ ɛde abrɛ wo no wonkɔyɛ ebi ne sɛn sɛ yɛ brothers yɛ tie mu de mo anyinyi kaka yɛ sisters yɛ tie mo anyinyi kaka ɛne nubɔne fa ɛbu so ɛwɔ man yi mu mmerantewa aba nubɔne sɛ wote fie ha yi mama ne wote ha wakra na ɛkɔtɔ adeɛ aba wokɔɔ ya no wakɔtwe bi afi ebedi enenu na mmiɛnsa na wo na ate afa so yi na wasan de ɔhaw abɛto mama so eti mesrɛ sɛ yɛwɔ ha yi sɛdeɛ mebaeɛ a mote ha din yɛntena se din saa na yɛntwe yɛn ho mfiri nubɔne ho nubɔne nom ɛfasoɔ biara ni so nubɔne nom ɛmmoa yɛn nubɔne nom ɛde ɔhaw ɛna bɛba abɛto yɛ so yɛnyae ne nyinaa na yɛadwen mu no ɛnyɛ fan na yɛnya adwemmuteɛ na nea yɛbɛyɛ biara no yɛntimi ɛnyɛ ɛnhyɛ Awurade din animuonyam na deɛ mama ɛyɛ ne nyinaa no nso mama ne berɛ ɛntimi ɛnyɛ kwa na mpo no mfie mmienu mmiɛnsa akyire no yɛbɛsan aba ha bie mu no na sɛdeɛ me brade kan dɔktafoɔ wom nurses wom teacherfoɔ wom na obiara kɔ na sɛ wɔba a mama wo ntoma nie mama wo mpaboa nie mama sika kakra a mede brɛ wo nie saa ɛne yɛpɛ sɛ yɛhu nti yɛwɔ ha yi sɛdeɛ yɛhyia mu wɔ ha yi yɛn nuanom a ne wɔn a yɛne wɔn te ha yi mɛsrɛ afekubɔ yɛnyi mfirim bɛsɛ abrabɔ bɔne anaasɛ abrabɔ papa a ɛsɛ yɛn nyinaa ɛyɛ ayɔnkogorɔ wankɔfa adamfo papa na ɛkɔyɛ adamfo bɔne a ɛbɛwi akyire no ɛbɛsɛe w'abrabɔ eti mɛsrɛ wo nuanom na ɛwɔ ha yi wo maame na ɛwɔ ha yi biribiara ni a mama wɔ hɔ wo nuanom wɔ hɔ nkɔfa adamfo biara wɔ baabiara wohwɛ na obi yɛ adeɛ wo mpa a bɛbɔ mama amaneɛ polisifoɔ wɔ hɔ yɛnkɔkye no ɛnya ade bi a ɛbɛkɔ akɔfa ɔhaw abrɛ ofiri sɛ wote ha yi sɛ ɔkyena koraa na mama tea ne ɛbɛka kyerɛ sɛ bra wei akɔbɔ korɔ no ma yɛde ne ɛkɔ akɔtum a ɛno koraa yɛ nimguaseɛ kɛseɛ eti mesrɛ mo ɛnɛ yɛbaeɛ a yɛbaa ne fotuo yɛbaa ne kasakyerɛ yɛbaa se yɛne mu bɛdidi eti mepaakyɛw kakra me nso metumi aka ɛde akyerɛ mo no na mama mehyɛ wo bɔ sɛ nyame yɛ adom a boro nya dua mu yɛbɛsan aba ne kɛseɛ mu paa wei de yɛtee ya ne sɛ yɛtee nti yɛbaa se yɛbɛhwɛ ha abɛhwɛ sɛ de ahasifa etie na yɛntumi mfa yɛn nsa pan ma ɛwɔ sɛ yɛpɛ biribi na yɛde ba nti no wei de yɛbɛka ne sɛ yɛde bɛhu abusua nim nti buro nya mu no yɛbɛsan aba bio ne dam ase
ye maame wa ya ade yi pa mama pacho na so din ne the same ma Grace ayade papa ma Grace ayade enti no bra wo sua carpentry na so no nso wi a na nyame ye na dom na wonya ne shop a na cheto no nso wan kakra na ode bua ho mi enu nti no mesan fa kwanya yi so na maka kire wi ase afa na nyina se Osenase Orphanage Home mama sesa na ye frɛ no enguye mesre mu enguye egusu gina ne na so pa enguye egusu gina ne na so Osenase Orphanage Home egusu gina ne na so enguye emofre wa ha nyina wo orphanage ha sei ye ba ye nso ya metu bi ebi wo secondary school omu ko ebi wo university omu nyina mama na ahwe omu fi omu mofra brema bedu sam pempenso yi eti mpanifo e wa achim dan eni Ghana fa na nyina Accra ba bia mesre emofra yi omu hia ye moa ye nso kakra ebetim ne fa moa omu fi se omu dan kra na e wo se ye penti e wo se ye siesie ha e wo se ye niema bebre na ye wura ha aha eye very catchy aha ye very attractive ema ye mofra no so mo feel at home it me pa cho de mama ye bebre but ye nyina so we can still support ema aha say etimi aye kra be hwe yes madam that's on kazo sister na to say sister de oba anche your mama oh okay na sister also go through Ellen preparatory school na se mu nyina Ellen ba also ko Ellen where is it oh university ewe oh, in fact, I'm impressed. I'm impressed pa ye brand so ewo university. Mama ntimpacho wo university sa no why na ehwe no why na tia na school fees. Eno ana mo de tia o school fees no. Oh. Oh. Mama, nyame nsira wate. Nyame nsira no ma nkwatenten sisi a ye hwe se de wiase ikoyi a enne na to echina na to nanso de ye sere ne se nyame ma wa hoden soronko. Bisanyi obi a na betimi aye na ewu yi. Obi kwa wo hokra obi ba kwa no de sika ba obedi. Obi ba no de akyede ba obefa. Enso wetimi ahwe omo a de bi akọ secondary school ebi wo university ye distance ebi sua carpentry. Aso apese o ka kire Ghana for because obi a ehwe Mpamcho, yɛda makoma so paa ne sɛ Osenase Orphanage no enguye. Yɛhia mmoa bebree. Nkɔda ne hwɛ mu no ayɛ den ama yɛ. Mɛfa sɛ mate ne etwa mu no deɛ na yɛnni yɛn ho ahomeka koraa. Nso Nyame adom yɛafa mu a besi ndɛ. Nti minim sɛ mo mmoa nti yɛbɛkɔ so agyina yɛn nan so saa. Nti nea yɛka ne sɛ mo mmoa yɛn. Nkɔda no yɛbɛbue school yi ɔmo books. Omo books ni omo ko secondary school no omo so omo school fees ni niama omo de be kokọ school no so eno so eya na ye ohaw kese ma ye pa ti yesrem a Osenase Orphanage ejina ne na so ye hia mommo a mo meboa ye yo ebusuafo enti mama aka ne nyina mama si omu hia ye mmoa Osenase Orphanage si amema beka ho ye hia mmoa ye bebie school ye books to sika bebrebe ni nyina mama me mama ba ko pay so na eda wo me mama ba ko pay so hwemofra ete ha yenom kra aye e de aboa no na mo so aye na mo de aboa achim dan ene ne importem Ghana man nyina ye de emu ni ye many future leaders omo eni enti me pa cho se ope more information say bia eyi a mama fatujwa ye pe number bia obi pese ofra no bia na obi so pese wo ba no be ya adoye bia yo mpamcho se obi pese ofra na mo mo be frɛ yɛ 0547 272556 0547 2 0547 272556 okay enti me pa cho number no na mama de agu akwan so no enti se wo mo bia wo pese wo de boa Osenase Orphanage Home ma mesre na wa be boa emi se wo hwe environment ya facilities ne dooso yesisi adan wa ha kama enso emi se adwuma wo ho e wo se yesiesie ha na ha ye kra be hwe na amase bi wonum nso a wo mu ni na eni agya no omo so etimi aba ha bi no mo aba benefit from say mama ni nsha wo no so ebe hwe wo enti abusuafo mesre mo sister na de kakra be ka ho me pa cho you school no me pasen kakra na ka yetimi akoye nim kakra
Yo, nti said the mama SC no nebusianfo. School no orphanage na ati school no. When you say be a Methodist and I say Presbyterian na Pentecost orphanage na mama that dwene ho an o ti there be. So you can say you dem free a free orphanage home has say akwa abontin school a eno so be ya de foforo. Nti ade na ya ye nti school yi bi wa he ya na mo free yi nko. Eni so ade ho we enye obia ne wo enye bi. Enye obia ne yesa. Enti mesrɛ mo. Mama wa ya de yi pa nti mo me enso ye nso na sene. Na de botai bi esi n'ani so opɛ sɛ ɔyɛ de boa mmɔfra yi. Otimi yɛ de boa wɔn sɛ wohwɛ a mpanimfoɔ mo a wɔn baa ha sɛ ebi enyi but nketewa nso asan start ɛɛba. Sister yɛ ɔda ha yi wosua paa. Sister ketewa baako nso hyɛ ha baabi. Wɔho. Etimi pa atwa mo me nyinaa yɛ mmerɛ mu na yɛ mmoa mama na yɛ nso na sen na bibia. Osenase Orphanage Home. I'm trying that massive. Oh, damn it. The sister Juliet meeting me in a house. There's no day I will do. And I'm massive. I could only two more country. Mama, but I would see when the son is on cost of mamma. My mom will come when you baby. I am good like this. News, mamma. I'm with you, my cost. I do farm. Not probably see the test. And I'm massive. Na wan ka hwe. Den na da wakoma so. Ɛwɔ ha wopɛ sɛ ahwɛfoɔ nso ɛbɛboa. So, you see, yes, bus. So they do cry a bus. The car need to go school. Now, say, so they be a say up there, I will say a Kenya. They are 9 to 10. They don't go school. Because in this school bus, no see a quarantine. And no see a person may say, yes, school bus, they don't go school. And after they told you, you are this guy. You are your liberty, this can be very school. And you because you are provisions in your mind. So them select each yeah, and work class. You school so near there, they be got to school. So me say mission to me thinking near to our near birthday. I'm sure the some one. Me am what I said how I'm saying. Now I'm trying to be so they say I'm my yeah. Head down in Kaka. It's down anyway, and I started saying. The bed you know baby in young water sleep and I must say Yo, Madam Journalist, yɛnso yɛda ase paa yie. Yɛda